Adofo medase na medase nso a yakase onyamsunsun kan ho wate na ma menu di ko osisi amanfa bufo mempia nko gina ona twen na fa comment na fa wadwenkyele fa bra wate na mo mama nkante mutaka education minister mutaka Mubarak aswase mo MP and oye minister tie wonya mesko Monya misko and anu ya yet Ghana. What am I? Mama yahwe video no misko na ya papa minister education minister enya na mama yahwe video no na afi me fa misko no ma no yahwe bra. Okess media semiechi anopai kra masan to aso akọ school mu hono mo ene headmaster ono ene da ye was say chichi senior high school no ano ye Mr. Michael Mensa na Brian edi enkomo no ogitu mu se basem ne esi ebra esi ye no na okyerese ennam nipa bi omo high school for na wono mo ye dwuma wo school no mu ka do ye ma ene yi na fitire se omo nua ba ko a oye suani wo hono mo egitu eba school ennam so ema wodi akire fa kwa obetuni so obemu na ebra onya ne tie na wokorhwe ne niema mu wenhunu okobe akusua de ne desk ase na etuo no ehye na sabe no asan atiesi ye kuru no mu enti wotwen ya na do be dumiru ne fa no konya atlanti ya one na teacher for kan ho ebon wode edini ti ho nkoma no ditu zampa etuo no one de bae odi fihina wose ne papa edia ni papa no so no kwase me police for nsa so do mu no ni wo kan se ono so ni na nabi edia ne tese ne ekọ yi titira ye pemu nti mu de besi pa dia bremu na nsama no opanyina on the school ya no tese enye practical eni ase wo di twumpo o school ni rio o tese den fie mi no enyi no o tietio efri school ni bi sa hono mo ana se bi ntampikura wa tikire ben yensa eka kumbia na nyam so ema ebe wo school hono mo na so ni na etinya di bu na bemuda okoso edin dwuma sam master afenso wafo on me bepwa no awaso de da form o tin sembe ekoso a omutin plan di chire no na onam so abo ye oswafo on hwa di sua ene ngoma sua so se wabo school papa kopem se bro ko sua sua na so de to onim se what the two men and more so come first with me at the no normal procedure so when you ma boni de o and this school and call and then you can hobi and aboama and what to me ajisa itwi de free o the training and some one fan kudi boni bi what so e mo tire say ofo nyina so enhwe o mo ma eye kwa first o be school afi so ye hwe school hono mo no adesua fo na adesua e koso ade kire koso obi e no hono mo a we ebu na bemu ya enam so ama Okess bia wo ma school le mu no ahwe papa na ma say oni na churchfo ebeye na wasra wo fo so mo se be ya ni aka nyina no betumi atoaso na edi aboa o mama adesua akoso kama we dey kwesi mi ja o mo akokora no twa school no foni kakra e kire ye me da se ye ka o se chiri senior high school ya school ya atete enintiri ni abempo papa ye school ya ache na ye de to o sante hene na ye freno otufo o se chiri na ono eka asante ahemfo a matena sikagwa so epei ewo tafo ye tafo pantono abatom pesua no so hono mo na sa school yi ehye school e ba ye ache inti ses form nyina pra ebe mo pen ansa na ebedru form 5 a ni ne yetu sa senior high school inti school ni school ya ache awasante mantem yi papa miss school ma ene mema se na medical kan no tafo ene pankono hia so pe na sa school yi ehye kan no nanka ewo ye de cham so
ɛna ɔmo etire mu ɛde ɛba bia meka sisi ya ye sukua free form 1 to form 3 no bibi ɔmo bia ɔmo yɛ course bia bi ɛwɔ ɛyɛ saa school mu hɔ no mu ne sentine no atan no mache atete mpanimfo ɛne ntini abempɔn pii ɛna abedu saa bere ya ɛne nkwada ne yɛ ma ɔmo kyɛm so adwumu ɛne obetumi di etuo ɛkɔ hɔ no mu bɛkae a saa school kuro ya ɛna akonfo ɛkɔ hɔ no mu a menkae tiefo ne ahwɛfo ya ɛyɛ akonfo ɛde sekan ɛkɔ wɔ disuani baako a ɔno nso wantumi anka tiasefo ho ebio no enti ɛyɛ sukua menua ba titin ɛwɔ Ghana school mu ɛna titin wɔ santeman mu ɛna atete nipa nso pii yɛ asabe yɛtumi anya ne edikan ne ɛtɔ so mienu a ɔmo ɛbɔ mu ɛnɛ na deɛ ɔmo aka ne sɛ aberante a wɔgye sɛ adwuma no papa gyina aposifo ahyɛ sɛ da bia no ɔmfa ɔmmra mɛkyerɛ aposifo na me no kasa na due yɛ aposifo ahyɛ sɛ awfoɔ no ɛne saa ɔdesuani ɛmmra na ɔmo ɛmehyia aposifo no ɔmo hwɛ kwan bɛfa so ɔmo de saa nsɛm yi ɛbɛtoɔ medase na montio wa wo sɛ min class mo nyame sko na obi fi sɛ mutaka mubarak o mame education minister na make ne mame a wo no o nshira nyame nshira na ne ameka ne sɛ mutaka mubarak eya mi ani ti ayi meme mame ne mama comfort eye dade so aba papa bia tiao papa bia ogina MP kwa owini ye dade so aba odane akunwa ni biem no odane akunwa ne ma wo ne ba ene no kasei ya babu mubarak ene mutaka ya na mami kasem ya chino enne batina school for no be toko school won ko to dimayam na affect obi and anu ya na bawe ya papa Ibrahim Mahama philanthropy ahomabo do ye wura yi papa mo fa picture to slow bi hu se e bia ro nim papa na me ka no ye jata cement na anoda so papa ko ya gay ni man Suzy man never gain in sight ade anchi kotodwe mo antene akwara from so di tio school education minister Mubarak yesraw mo family singo akwala bia obaje se wo ko free education ma ba ntwab na ba ko di tiobe ko school me ba tok mo fa ne ko ai prison 12 years when 12 years mo ye be 12 years mo twena so Ghana se ba bia ye duro no ye de ba bia ti se youth no wa trap it to and the youth to chichiri wi a o chichi ntampe no awuro nti se tania o chi screen row o ba ko ne tuana no because asofo nkasa so chi wi asofo nkasa no ntampe e be den and school for no e pa cho education minister mo butaka mesre san kwara no ko free education na mesre mo fa machine scheme wa adwen no mo hwa adwen no so deserve se okọ school ha kwara ko school ha mo fa medication tax mo high attention TV na mpacho queen na boy chido boy chido mo dia mpacho media ni udi for consent we that's for Lagos Relation Ministry no we were Ablikuma Agape William Street no man the screen 0543 419160 frame ni nkomo na me kan say onyankopon pe na tumi na ye de dia sa wo hwe ne ekoso wo man we mu a ade ni nyina so si okumase e den ekoso o my Ghana o me ensori ye ni emfa pa bo ni emfa tete ye pa ni emfa ma ye malo kokunu we
ereka kokoto we di tinkuto fa akwala to we yɛde yɛ adeɛ bi we so there bam yɛde yɛ adeɛ bi we si deɛ yɛde bɔ tin ɛna we na ba ka kyɛ onye o kyɛ so hey wow ubani sa kwala no midi wei ene de ma kwala na di tuokwa no me patcho school mon sack no quickly mon duru mutunu e fi school mo mama ne nche non sanko fo ha foforo Ibrahim mama skana ka no ye we ne di kakaka ye bo ho ba ne di kakaka arofo so ni pebia ko pepebi na hwe Kristo ye man ye fo mu wura Kristo mu ni nja o se Yakopon ni Yakopon ni no wan hwe nye tu ni se o be ko school enye tu nko ho o me de ate abrofo no brantan be ko school na headmaster for na ehuna mane awrade mpangu no kan ho se obi tse so be esa me di wi ene de man onye ke so o ba bu o check onye ya ka o check onye akachi so awrade boy okay bye bye.